papa bi na oso odi me tukwan we agent your friend say pacho your friend Mohammed o wa hin sesi a minu ka say de wo Zambia afi kra de friend kra na yenya no mpo e ba ne say no so odi tukwan a wantumi amfa wanko wadaroma akwantuom bi na e ba ye say anka me ne my wife tukwan enti wo say anka Zambia hona e be sole ye ko Zambia ho enti from Zambia then na ya ko bebia ye final destination bebia ye ko enti e ko du Zambia ho more than 2 months ye was Zambia ho wo ye ende ochina up to 2 months scan so papa na ye de man nyeska ketwa enti papa ya afi kra de enten nka kra o see your friend say pacho your friend Mohammed na kana kwantuo no mo kokro be so me pacho anka ye ko Berlis from Berlis no na ya ko Mexico from Mexico na ya fa kwan ya ko US mu kwa no wa pacho an ti wono a na ye na adwene say fa ko a wabobobo we ye transit to kakra kana kwa kudu America mem pacho an etu ode mo ko Zambia no e ho na ka mo ko je visa akwa na pacho an visa from Zambia or from Zambia and the Berlis wo visa free any Berlis wo visa free inti ekoduro na stories no doso ye ende ochina yes asemne nukure bia nim etu no yiri mu na mo koduru Zambia ho na mo duru Zambia ho no kwa brabon na te se wode mo ko ba bi yes wo ko give sana mamo ana wantumi bia ekoduru Zambia wo de edin papa enye is enough from we say you call Zambia okra hotel na ye da each day bia every day ye friend is ye chia hotel bill ye chia 300 Ghana cedis 3 million enti calculate kra 2 months kra na say no ene money koya mo ya o Zambia afa ye ko du Zambia hompo overstay esa bachi o Zambia ho omo se overstay yeso enim overstay no so ye call airport one man kan yes back to Ghana we say intimi samba he say overstay no etwa ho kan sana ya back to Ghana me ko bisa skana overstay na achime no almost $2,000 same you no $4,000 timutu yan of course when twa wo ma obeka ho yes sata ma wo kasa nyina na papa no wai na papa no de na afidi ye ntene nka kura wa yira mo Zambia ho wa yira wo kura ye ntene nka enti wonu kro ni mi se nya de abetima ba Ghana fi se skana ye wo ye hu nyina wa giskani na skana ye wo ye hu nyina wa giskani na fe mu hu na kira kwa ye hunu mpo na papa no akasa no se friend say Mohammed me pa twan Kumasi what fine Kumasi what adonko ha ye friend that area ha Duase hona wote hwana di ni ho dance e ma mo makoto abene we actually papa no yenim no na djuma wo ye no ana me pacho enye djuma wo ye no bai waka che madam fo ba ku bi say like say djuma wo ye no de amanfo bi kura tutu kwan e na madam fo no so ka kire me say ni say okay fine papa no nim say onye ne pa boni ni so inti mene ne betima e deal inti e ba ne sa ni na ne kura bi anim eti mu free Zambia bae no mwatenenka ye free Zambia bae no ye tenenka ba wo say obe like we na ye call no ye call ye ntimi anko no obe ye like program for asa amaye eno so na wo ye ne ochina free crowd de wadum ni phone kra ye tenenka kra biom sesi amene wo ka say o demoka say sesi a sika wo de ka sika e won ho $20,000 $20,000 no say yeah, calculate that time this kind of man almost 2.3 billion. Na mo de kwa America. Me pa try. Make a move for here kwa kama bako. Easy. Oh. Eba sa mo bona busuafo amane. Ya bo mo amane. Say no mwaka. Na yere cry say papa no cry won tene nka biom. Was won tene nka. Ansana na ase so ye bisa na ya sa friend ni bra penin so. Was one so still papa no wante papa nenka MCA papa no mo fa ne picture na to TV no so mame mo fa ne picture na to so woni me pa try won wani e na so de say no Mohammed me pa try tie say mo ntenenka kra ntenenka kra na yire so ntenenka yire so ntenenka na yire na kasa utwatro
se ne yire no ka se ontini kunu no kan me se oboa se ne yire no ka se onhuni kunu no a oboa se ohun boni a wadie yes etine yire no se ohun ba bia wo nti no amamo so mo frɛ na enko na busuafo de no maka ni busuafo ye so ye bisa wo mo so mo ntene nka bio ba say ye call Zambia honom guy bi ba ko bi wono dem won contact honom me frɛ no wo say kura wo hu papa no kura okromo ohun wo Zambia o ba bia say de ohun kura This kapote pa se pa na wono ho $20,000 equivalent to 2.3 billion. Me my wife. Pani pass so pa say ye den ma. SOMPA de me say den ya me de bedem onimu a me say den ya mo betima boa me. Eni ntina me de masem de bedam. Tiefo say mo hwe papa ya woda TV so ya kwai bi so no ade a waye no ano den papa baby o bia no we afidie we beyi na ma me kramofo ba onim say kramofo so de pork de chi pork ba edu krom bi kura edu time bi kura okromo na eduane ayedi no fi say any option bia o say no kura no komsheni say eduru say enye boni ba no de abeyi circumstance kura no kan circumstance enye boni na ni obe ne de kwaku berisa no okay eno de no kwa to chinkomo eno nkasika no poko sem no abrantie di ne sika puduo wo se wo tu kwai wona na yire ko US abrochi mem hefa no de ne ko ye yemusa production team mode bo wa fa ho kanta kranka nana akosem di ano den enye easy na yare ho sem se obi eton ni fie ya mo fa papa ne nto so papa no mo fa nto so MZA obi eton na japade asase ni fie a ewo kumase he ya paakoso so opese ode ne ba ne na asitu kwan na nipa da sani agis Kennedy ne ya na ano odin na maame no ba fie ha sei no one ne bayi ne baaye Habib one ne maame ne baaye na de no baaye no ni suo ne ade a maame ne tie no enye fedi agro kra na asem na wie ye ne se abrantie be ka asem yi no ye papa ya ne mfoni ni da kasafoni ni so ye friend number na chese number na enko ne number ne enko eni ade enti me ye madwen se mehwehwe ne yere chi akwan sanse mpanifo se ntifu ni ho a pejafo ho enti ne yere no me pe ne number na me friend no ahyase no manya no ena me call ni fie baby a wotie ti me call man kwankoto no me madwen se me kwa hwehwe ne yere ne maame na me kɔ ne kwan mu na ne yere no ehu miss kɔ no ofre ena me de amane ne bɔ no eno no so de obu ma yen se obeba na mpa obae nso so no ne maame ne baaye na entwemu ni nyina ne se eye no kre se ne yiri papa waka twe ne se ode ne betu kwan ama na gisika bi afri ne hono na sika no a ogi fri ne hono sika kropotin die woni beto ya we se abrantie no nikunu no agisika bi afri no so ode ne betu kwan ne yire na gia atum na nso so nikunu na ankasa no ko be se abosomi nan nie onte ne nka sanse woni nikita akola be 4 years asese na ko be 4 months nie onte ne nka se nikunu ne tiase ana se wafiri mu no wontumi nka enti na ase ne nso so de to so se anamo aye tuo se ye de no ne picture ba beto TV ne so ne ahwehwe no ama na ba no wono so wopene so sanse womo so anamo a be ma ne tuo no mo so mpene so eno na ne nwia be ma nwia so ka so womo kro mu ntene ka hu no ajo ema wankasa kwa so frɛ papa ya oda so ne nwia afina ma hyɛ ne mu nso yes ema ne nwia no so agitu mu sɛ baabi omu nwia na ankasa wɔ de omu nim baabi ɔwɔ womo ntene nka baabi a na ne yere no ne maame enti papa na ase na wɔka bibi sɛ edan a omutim wo duase won mo kra no time na so a efie wura ada se wo mo betu bia ka ho ana so wo mo betu dan no mu no
ɛno koraa yɛ asɛm enti wɔ mo ankasa no ne yere ne maame na ankasa no baabi abrante wei koraa no wɔ mo hwehwɛ no ɛna ne abusua bɛma na abusuafoɔ so mu hu baabi ɛna bɛma na abusuafoɔ so hwehwɛ no so ahu enti na deɛ tie nti yɛsrɛ papa yi ne mfoni no yɛnyanteɛ sɛ Zambia hɔ no mo ɛna wo besi nti na deɛ wɔ no mo no na medase na kyerɛ sɛ ne titiri tietie ma papa yi hu no ɛgye sɛ SOMPA asɛm pɛ nipa yɛpɛ na kyerɛ kwae okay ɛno nti draw no